Banukura ho. Inti ade pano no na yete ne nka na mientoa Premtobre Kasee no so na yon concern for more Western region. National Petroleum Authority nkrabata ye wo ho. Ene bambofo kan wo ho aboma filling stations na idea wo mo atum asage wontumi krata. Ede na aba Adom TV Kasee etwaso. Sandra Edu panyin kwanhyerefo a woda National Petroleum Authority ne fa ewo atoyemantemu ano na wo kyerɛ mu a dwumadie bi a Navy ene Marine Police eka wo hu bo mu edi ye efri opepon ebesi oforisi obosomi wa afempinu ane idunu miensan mu ya wo kyerɛ nipa bi a ofa kwati kwan so ede fa hu ebewura o man mu no wo kyerɛ crude oil no liters empemedro so miensan ane diesel liters no empemo ha ane wotwe efiri wono mu nsam akwanya wono mu fa so wotime kyerɛ saa enipa yi ode emu nkyeremu eto yama ne boni animu a wakato asese sese ya wono ede asɛm no akwakodan court no wono mu twense court no ebebu asɛm no na afi wohu ni asa afa nwa wogifiri enipa nsam no wode bɛyɛ ɛwɔ man mu. Really affects the business because such products, mechanical, taxi products, almost the core retail outlet at a cheaper price. You may find retail outlet, you may find retail outlet A, OMC money product. So, obi the cheaper product, but obi prefer say obi to be anyhow. No at all. In terms of our own affect too. Because no one says within a month, the supply 10 times. What the products call one particular station 10 times. Now say, obi onya illegal product TV. The number of times or top products for a be reduced. Incidentally, never affecting the business. Wasan katso se nipa of akwati kwan so ede fa hu ebewura wo man mu no won no yoy ede nsusan so oboni bebre e na aba beja filling stations ahodo a e wo man mu so esan se wono mu nya kwanya de fa hu ebewura wo man mu a wono mu etene bo no so eton ebewi akire na wono mu oton fa hu wo man mu ankasa no na de ahokyere e na aba beja won so. Kasee 108,000 liters. That was naval base, but they say case no court because smugglers they are chill. The Marine Police found the case no court. The products no that's what. In terms of say court, Adom final determination. Then to me find some products. If you are trying not